say what you designing beka obano so obano so no kuta saso so bonya wo pom nipa majority obanya be fo busufu duefo e dey no obi awo ba ko when man ware no wasambe ware we na before then so empra hin na watwe e mema hin wafa and so no beto last one we na say wa kofa we akoyese a obo pa aka ho ka kire wo ba say pa na boy no so ne da ho ni okofa na be kan ne ba no ho no mo ye isa duma o say ye duma so obi atime fa ni okay to oba odni obi ada de so who kra say fa no ebi wu na ebi ba kra say fa no na we no so owani no waso anowo spiritual person, spiritual person. What ye? Spiritual person, no. Susu bambo. And yes, spiritual father. Ona mo no say, kunkun kan ho a. Anka okoba no no be hu say oba we. Wo no kan na we nim begu ase. Wo nyama be say oba we ye nware no. Bebre nim so oba we ye nware no. Den ti no oba we ye nware no. And baby say den ti no oba bi wo ha ye nware. No, na me say oba na ye nware no no. Ade edi na chi no nti. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Runyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His righteousness and administrative justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. That screen since 43 years and a big nukunu or more kuno efiat as for assassin su ya me no ka say there a police for ensa aso omu emu. Now yeah then 70 mu how everything unfolded. So as you can see, or say the eastern region, or say woman son arrested over alleged murder of husband in Tinacha se mame no wone ne ba be man ya che no ni nyina ene se eye nikunu yesusu se owu a be man no ewu no mame no ene ne ba enim hu bi. Now see the Eastern Regional Police Command has arrested a 34-year-old woman and her son in connection with the alleged murder of her 36-year-old husband, a land agent at Insawom Adua Krom in the Eastern region. And to one more chema na se ma me said the kan dada no wedi mfinhia eduasa enai na one ne ba a ono won nchen wo makum be ma na wedi mfinhia eduasa ensia a na djuma wo ye ne se wo ye land agent is a langard for ibi won sawom eduokrom. Now say according to the report, she further attempted to murder her 15-year-old stepson and wokum ni kunu wie ye no na wo ye na dwense nka na ba no ma won nchen no nso no nka wote no nso e free ho. The suspect, identified as Abigail Chetham, and her son Prince have been remanded into police custody pending further investigations. Inti na chese Abigail wone ne ba man ni din Prince no. They say their police for achi omo a omo etwene a police for akache a omo hwe se omo ebeto anhwehwemu afa asem no ehu. Now say according to a report by Crime Check News Ghana.com on June 1st, 2026. The incident occurred on Saturday, March 7th, 2026 at the family residence in Insawom, Eduokrom. Into omo echema asem we si March busumi ni mu ne de tosonsom wo ebusuafie wo Eduokrom Insawom. The deceased, identified as Nicholas Chitham, was allegedly killed
while his 15-year-old son Richmond survived an attempted murder attack. Enti echiremu a eye bema no din Eddie Nicholas yekunu yaya na ne ba wadi mfinhye du enum na wono de wonya ne ti edidi mu ankono nso yekunu. Ose preliminary investigations indicate that tension arose after Abigail allegedly discovered her husband had fathered a child outside their marriage. Into their namswa say with this same way by and say eye oba no ekohu say ni kunu sa woni ni ti nyina no wa fa kire enu obi foforo akwakowo ama wo hwe nipa ne kro wo no onim ho hwe na kyese abufuo ni ade ba ya enam so ema papain atwa nanano monsie. Now say police report added that the matter had initially been resolved after Nicholas reportedly pleaded for forgiveness and compensated her with money and a plot of land. Into muchema asem ni kresi dada ama ya tena se aka ho asem kra ma eye okunu no e de asase eni sika apata de yere asre boni fefre se onye den onfanche no. However, investigations believe Abigail allegedly proceeded with plans to kill Nicholas. Enti ya patani nyina chire no. Why na dwen say ade a waye me di kwa enmeku. On Saturday, March 7, 2026, around 4 p.m., Nicholas handed 30,000 to his wife to keep safe till the next morning. Abigail informed Prince about her plan and told him about the money. Prince called a friend to help them kill his stepfather. Enti match de to sunsun memene da no beye anajo no nine honum na okunu no de sika twitwiridie 30,000 Ghana cedis de ma no se won fa to ho na de chi a waje eni Abigail ko friend ne ba Nicholas a wawi na ba no ma na omo hihye ho na Nicole Prince nso di obi beka ho se de be yom beku papa no. Now his friend demanded 8,000 for his involvement, which Abigail paid right out of the money Nicholas told her to keep. Enti Prince Adamfo no kofa ne baaye no so o meboa no munku Nicholas no o so obeji 80 million titiska no currently 8,000 yesiska 30,000 na Nicholas edi ama Abigail ne mua no yiye na odi etwa ne ka ho no ho a. According to the report, Abigail allegedly ensured Nicholas slept deeply before the attack. Enti wo bo hunu ho modern e make sure say nikunu wada na ho ansana enhihye no wo mu edi egu akwam. That night around 12:30 a.m. Abigail is said to have had intercourse with Nicholas so he would sleep deeply. Then she reportedly called Prince and his friend into the bedroom and they allegedly helped kill Nicholas. Into muchema sana jono desio mu beye dumienu ene nimpamu na Abigail woni ni kunu yeja awalefo mu di odo kakra di mpaso agoro ne ade se de be ya nze be ma de bedu be nu abre no wada na ho enti wada asa no ene wo frɛ ne ba no ene oni nadamfo ne ba ya wo mu edi za ewudisem no. Now, see, Richmond, the deceased 15-year-old son, is said to have witnessed part of the incident after hearing unusual noises. Into muchema Richmond no, ya Abigail na ba no ma no. Wono na chese ye chirema wo tete de bi ni adenti asem ni crazy ni wanko hu ni nyina okohu fa kakra. After disposing of Nicholas's body, they went after Richmond, broke his neck and hit his head with a cement block till he passed out. Enti womo eku Nicholas womo koto no to baabi no ene womo de omani esi Abigail na ba no ma na Nicholas ba no eso ene womo abu nu kom de blog ehwe ni trim te se wo fenti ya womo ja ne honom. Believing the teenager was dead, the suspect allegedly left him nearby where they prepared to dispose of his body. Fortunately, Richmond miraculously woke up, ran to the next neighbor's house with blood oozing from his head and told them everything that transpired. The report further stated the Eastern Regional Police Command confirmed the arrest, saying 2 suspects are in custody, while efforts are underway to apprehend a 3rd suspect. We received a report early Sunday morning and moved in swiftly. 2 suspects are in custody and we are pursuing the 3rd suspect. The survivor
is receiving medical treatment, the command said. Police said investigations are ongoing to establish the full circumstances and motive behind the incident. Inti na chese ne krakra na omodi abo ne sheet Nicholas Babema ni tirimuno munim si wawu no Richmond no sa fofia chebe omuti anye yie onipa no munim si wawu no wanwu Emma was sorry ya wodi America ni moja pram no ekobo na mania neighbors na ewo ho no nso ebo mo homodene ede no ekopie mu ewa yare sabia no mo fra police for nso kopie mu ewo ho na kyese wo mo ache enipa mienu Abigail no ene ne babema no na ne babema no prince na damfo na woji 8,000 no wonu na sabre de wodi ne ho akanwura police for airborne homodin bia say wo mo ensa ebetimi aso nimu enti sabre de arehosem a abusia aba beto apono so amanfo bebre na ka ho asem no na yede aba bebom no say wa wukunu na se wafom no se fache no wantimi amfa nche no wetimi ahyehye ni wuo ene wa wo ba ene ofoforo a ka ho wetimi akum papa yi age ne nkwa e de free ne nsem a na chese a police for chiremu a wo mo ebeye nhwehwemu de nam so tiremu popoten ta chire se ye eba na wokowo no abontin nti ena wo fa wakuno ananse sika no ohun ye nti ena wekum ni kunu as to whatever the motive is no a police for HMA they are still investigating say a wo mo abeka wo mo nsa ne de Allah in the name of Jesus. Without shedding of blood, there's no remission of sin. Abusunya mo akwaba edeba Mystery TV so message so first time ni a obe mi subscribe button no so dia chema ya no waka ise wo de be won be kan wo sa no upload ne to mo ape won first person ya won sa bedi kan abusunya enne me ne prophet Dr. Bednego ne yesin kunwa e ba bedi enkomo eno tia ne atu no den say mysteries of mysteries ehintamu ehintasam odifo aye kado da kam ho yenkɔ no ho ne yenkɔ hwɛ ensɛm ene no ye ba bebobo mu no ensɛm ne nkɔ awie no no wanya bibi e de abɔ won to ma no te sɛ ne mekan no me nsa obre me yenkɔ ne fa nkɔmɔ no enhyehyɛ so yɛte ha na nsɛ bi besisi wɔ nsɛm ho heye yɛkɔda sɔre ya yɛse maame bi ne ne ba aka bom ekunu a waware ɔno maame na ne ho ade ɛden ne si ya yɛse maame ne sɛ ne kunu afa n'akyi ɛna kɔ bisa ne kunu no gitu mu sɛ ampa wayɛ eno pata wo ba no ba ne ditum se wate enti enu mu omo tete hwa na be ma no adwuma oye no oye agent otonton adan ne nsase ena okoton obi de na sika ba ne nsem sika mu odupa be 30 million Ghana cedis ena ode mo oba no se wonfa nto wo ma no ade eche a odi sika ni wade be kwa akoma no oba ne hu sika no pe no kɔbɔ ne ba oye be ma na ba no mama ne se o papa de sika ba na adan na adan ode ye me fa nche no enti po obi bra be ka ye ho ne yemku papa na yemfa sika no ampani ampani nyane ampa enna me no kase asam na kudia police fo ho a maame no etimi ene ne ba na etimi ap ekuku no asem beto mo nso na fe hwehwe yaso that the die ne besi pa masa de wetimi akoso wo ba what is kind Holy Ghost, Father, we thank you once again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Yo, eja, na nkokoro wa Yesu di enja ye na wase se wo koso acheche na uma ye kasempa nso ko ya se fele nyinara. Braba na one na ba no ma eye ne ba ekum eye ne kuru enye ne ba no papa ne abrante na abrante nso o se wo ka che so okwa ware ede bisa ono nso onim se sa na ti ti sa bibia ye fine yo everybody edas abrante no na o jira ho. Father, we thank you. One, oni bambo, ono so ya shisha man, kwa o mefa so awodi beku no ni. aya brante na ofi. Oh, sana, ne shisha ni krabia ni. Because na sore ko nya papa, ne bambo, ne ni muhwe. Enti no say what you designing be ka oba no. So oba no so no kuta sa so mbo na wo kum ni ba. Ba do tie. Oba nya be fo busufu duefo.
then on you be a back when man warren was I'm a worry. Now before then, so empra in the watch. And remember him wafa. And so better last one week. Now say was wakofa we are say Obo pa aka ho ka kire wo ba say pa na boy no so ne ne da. Your coffin and back and ban one of you said, Who say ya juma so be at me fa. Okay. To oba odni obi ada de so who kra say fa no. Ebi wu na ebi ba kra say fa no. Na we no so owani no waso ano spiritual person, spiritual person. Who tie? Spiritual person no susu bambo. Anya spiritual father. Ona mo no say kunkun kan ho a anka okoba no no be hu say oba we unu ho kan we nim begu ase unyama be say oba we ye nware no bebre nim so oba we ye nware no den ti no oba we ye nware no And maybe say den ti na oba bi wo ha ye nware no unyama say oba na ye nware no ade edi na chi no nti oye busufo den ti no ebusufo ebi ana brafo honhom na edi na chi na ne na ye di wi na abebra Bajochi nya aye ade a ekoso abusam no ono so na edu ndi se edu no so a obepra obeye bone a ontenka onu ni ho enye ne mobo e na hwenu a obetumi de achew Bajochi ti ma bebre wa yenye den nware wo mo emema bebre so yenye den nware wo mo ndi se brante no owo bi obo no ba ya ko beka nyesa ababo sign watch no the year first one na we wu and na so we jan odbeyo Daddy why sunsun mu ni pay wa ma ye honam ni die fa ye do sunsun mo su kakra na ye hwe sade ato abranti wo kire se ne life no sa de ye design se kwan ye wo so fa so a owu ni na me no ka se nso ma me nyancha se bibi wo ho a e die ne ye de wo ye de ma eti se ade na ba se so wo a automatically wa transfer the amount woman eti papa na bra bom no se ne ye design so be wu ni no asam ne course no ye se ne baba akon so wo ho a eno de ye papa no ne maame ne ba a onu so hu ne course o timi dwane ye ekra maame ne kra ko person ko no so beje ne bone obedi ne bone eti sunsun so bi wo ho spiritually betimi aka ne ba be ma ne so ana se maame ne yewudi fo enti nia ebekum no obi obetumi kum no ena wode ne be hye ne nsa ena sa papa no so wo na edi na chi na ebe di ne ma chi enti se wonye kum papa ne dia akwara ne so nya no bekum na to achi e se sa die ni atofugo no e we busu anu ebe fete ne papa ko so but what I say we call it atofugo okay wo nyi nche bebre nyi nche enti se we wu atofugo a se straightforward e ko ne baso na enti gwai na ugwai ta bo fere ngwan ko meku na ka ya ade ye nhihye da busu anu wo so sa na omte because ye nkum wo ntem a wo me ha busu anu okay enti we no se ye ha no ba ya ye be yi tofo na firi ne so ni aka so onye fe ne maso so o say the secret things belongs to God but what has been revealed is for you and your children tin ye we be yo ma na eta o beta o ma nti akola no bibi wo ho wo se wo ye na o papa wo tofuwo se tofuwo na na maware so ti sa abu fran so ba ko nyo ba fufu a obeta ne sa ento won aware nye papa enti no ba ko ye ma obiara wo bebu obiara enso ani na nipa ne wa ya ade amu nipa na anso nipa na ni na koka gwanya asem denti na waka onu so bu o ye boni na o ye boni na o ka na ne buafu sa denti na okai ndi agade bi asre na want to say map enkwasiafo denti
Emma pen kwasiafo no se obema uyo tintinto hu se oyire kofa bema kra ubedi na unka. Ti mapen kwasiafo. Uko kape watu bra. I na hu so the boy we na ya na so na we ni abere nso bia no ne twepra. Nso sa pepe penalty. No one card oh boy you good. Oh this me kuru you good. Me kuru you good. Oh for me kuru mfa ne ho. Jimmy fo. That is abre wo ba no so. Ono so wo ba. One ne ba mi ne di sa nyambranse. Yo. Abofra ne so e. Na se atene kodida. Nsu eto atene na entene. Atene. Na wo bo ama mekum obi a enye sa na wo ma meti. Ti hina so na abedu sisi. Owo so. Nti wasua na wonsua. Woni ma na onim. Woni. Nti we o be ma bia na oba be kushia nsa ni pa mu na. Ma me we busafo a obeye mu de. Bukunkum mu nyina. Je ho ana ni ho. Ewo ho. Spirit ewo ho. Okay. Na in the beginning na onyame bo so asase na mmara wo ho. Ati gari konfu be ye busum ne ade nyina honhom religion was before Christ came. And those religion no akọ na asan aba. Enti ebia na obi wo ne papa no mu ye esopo wokum nkofo abrafo. Na sa spirit na ewura ne papa na okum obi a wo hwe ni moja ohun. Na sa spirit me fa ne ba ne nana ede ne be den. Enti se fa ne ya sorry fa omma ebia na o me obrafo ahemfie enkum nipa o. But o nam no obrafo honhom diniti. Ndo ko ya sorry a obekum nipa no nkum nipa. Okoya sorry a obefra obawi na na so koye dwuma bi okoye bi spirit ne ye de. Tin ya spirit ne be kire no ye de. Obeye. Na de yen hwe. Afi yemra honamani. Yo. Maame ne kire se be ma no afa na chi. Na be ma ne pa ne chew. Na wo pene so. Kire na be ma no koto asase ne sika ne ba no de mo ba ne to. Iti bi kire se oba ne hu sika no. Na wo gina so de tu sa na mo. Yo. Na ye se me ma ne bi wo ho a ya na wo nsem wo den waware mu ana. Amen. Amen. Nya obidia ye ne papa ne na 90 abedu ne so. Ndi ono onjime ntete ne sika mama. Amra 1 obema bi otete ne sika mama wo se eyejimi a edu ne so because obeti sika ma oba na obebo oba ho ka ware no. Na de we waware no. Ware no kra na o se sika no ho a ensa hwe. Okay. Nti hanu me ma no mu ne ma ati no ma hwe mu sa POP no mu ngu. Ware oyire ya oyire. Okay. Oyire so ko fa no se subafo ba bebo a. Ento oyare na usan yare obo no ka na ide. Enti so mpeso obo hu ka no wahu ne wo. To ma wo be se oti. Ese oti mu nso a unya na obepra na umpra. Afi yen hwe ma no mai waware no. Maame no no ne baba ko ne ba ware na se. Yo. Batakwala ne timi ka ne maame ho boa ne maame mo di bone ye te se. Yo. Ebi kire se emanoma no bi wo ha ye de mo kwa ware ma ya na ye twiti wo mo yi. Tabanoma de bi wo ha wonya do ne tima afa ma ba me ana papa wakwakoto waware ni. Otimi fa ne se ne maame, otimi fa ne se ne papa. Enu nti na boni se nti bia na obehwe kwa na papa yi abanoma yi na wonye ni yi nti ne onya chance me mo maame kwa ne yenye ni mfiri wo. Father, we thank you, God, for bless. Holy Ghost. Yes. Wonim abanoma no. Ebi anani papa yo befo. Ni maame yo befo. Ndi aware na nwaja no abofra ne ya. The soul spirit of the father the mother ebi wura kwada no. Ewura kwada na nya ne maame akọware no. Abofra ne rempe ompe papa na sem. Nya ne papa akọware no so no. Ompe ne papa yire na sem. The maame be hu se wa abazma we ompe masem. Papa be hu se abazma we ompe masem. And the abandonment baby be a spirit of the father or the mother that has entered them. They'll bring separation. And who tell them who to and mother. Ana abandonment no cry okono ba no te say ne papa kisi ne mama na ne mama gusu kisi ne papa pa no wemu na. And the obema no who say mabe waro na oba ne yesade a ompe oba no so asem. Oba no so mpe na asem. The mo ware njina. Abandonment nyanka ko ware ne papa. Abandonment nyanka ko ware ne mama. And the abandonment bi enu a ope ne papa yere ana ne papa kunu asem.
ne ma me kunu asem Nti asetena bi eni hɔ betimi ne abanom atena a ebeso n'ani ana. enye possible enso n'ani hwe no ebeso n'ani neti bo bako hwe ne papa Se ne mpenifo ka se wo ye otan ba den obekɔ ne na hɔ no automatically oto nyan se the DNA ade na ewura no nti ne papa na okan ni awe baba man ye man nyina ne papa ne man nyina enso n'ani obema ne 10 series ne papa bema ne 1 series obepa ne papa asem so se wo 10 series awon o se ne papa moja woni ne mama moja woni te ne mama obeye bi odiaman ne papa obeye bi odiaman da banwa bi eni wo betu atra ware bi ase a ebe papa ena obema wo ba so ko fo obema foforo bi a o man wo mpa wo kunu na asem that nevertheless either so obe no be trans wo ware bi a no man be pe wase ukona mo no man kwa pe wase de te waja wo papa na de yewi afutu sembo hɔ a wode bɛkɔ ama warefo ene enne ma ene kan bisa sɛ hwɛ ena ware ene first aware na nam ware na that the difference about pa o difference abemu no say ye kɔfɔ ba no pe ye no ade ye bisa na ne eja ne ye hwehwɛ na ba no afiri na eja chi na na chi abɛyɛ wodia na wanya kwa abɔ ba no ho ka na ba no so so tene kurofi na hyehyɛ but in memory dia entesa okay entesa no oba no asase by 3-4 years ni ne ma no bayi nti oba no adwen papa be no de ba papa bia ni adwen papa bia ni ti no wanya ware no bai oba ma no so oba no ya ye ne we kwasea nti no ono ofuru se wo oba ikra obi didi ne hu ba sisi to onya kwan hwew on train hu ono wo na no sa hwe another girl nti mo sa aware no nyanti bia na de afutu sembo hɔ ade bɛto dwa nti sabere won hu say the house owner and the highly una mo no ahohom bebre wura nipa the nipa na mo wiase nyina anya ne nkwa na ete nipadua ni mo ona ahohom bebre na meme so me ne ahohom kasa ndo ba me ni ahohom edi wati me ni ne ekoto nyina wa adwere okuta bia me ni nanso obeka chenso me because me wo bi okay ti me hu nya ho me te nya ho nti to se no wa so no onti ni ahohom no ka kire asafo no amen amen abusia ha ana brama akwan me ne prophet Dr. Abednego ye de yankomo twehwe ni nyina ebesi odifo atwa asem ni tia wo se ne kwakra ene se obehwehwe nyame akiri kwan nye hyenhye nyina ena ya na eskanti wodi hyenhye ph a wa hwa no akwakofa amane ne ohawo e de abro ho nanso ye nipa die ohawo ne amane de busia empire so da enu nti ana prophet Dr. Abednego e wo ho numbers no go screen ase fa na friend ne ni nkomo ne e hawo sunsum from no abrabo na wo bo wo hu ho ano yare na abeta wo so wa ya enkonti wo se waja tum se me yare die no na de mbeko wuro difo se da bi yare bi eni hɔ a ebetimi de nipa ko wom se nyameti ase anye se wo mmere aso eno nti eni odidifo ni nkomo gibre ene da ya wo de beba wotimi atena se wo hwehwe nsemu ahu ne hawo na wotimi aso ano de amawo mesra se oboja wo comment nso e wo comment section ho de amame all the social media handles no Mystery TV o subscribe like ya share na afofo so nya bi ahwe dark gold enemy macro onua impenifo sɛ pinti asase ɛna wakwa sanso ɛna impenifo san ka sɛ senka wiase bibi ni wa nkɛda nka yɛnto yaprum ɛno nti onua wo bɔbra na nneɛma ɛnkɔyie ɛmfama wa bibia ɔde nsabe sombia no na asɛi wadwuma sam ɛnkɔyie we kyerɛ sɛ ahonhom ɛne sunsum bi asɔre ɛde etia wo nanso tro kronkron na ma yate ase sɛ mempene ma beifo ɛntena se ɛno nti ɛne dua yi mekanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital Ediamao. Na Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital die. Ye fra ose abeifo suro die yinta ebeda edi. Die esie ebeba abonten. abonsafo no o ma me papa kwa ne oturu beda o ma me wabusuani wo nua bi ne obeda o ma ho na ma ye oya o ma bibi aye saa de na eba wo so enya de papa eye okra no na wo gusu tata. For bad people who usually pretend to be good, and the ugly people who hide their ugliness by dressing themselves beautifully. I've told you, when you make kasa. Sorry, God is still revealing. God is still speaking.
ɔhaw bi aniwa ɛkɔ Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital a saa ɔhaw no ɛntimi ɛmfiri hɔ. ɛno nti onuama ntenanse tuturumika na kɔpie mo ɛwɔ nsawam adoagyiri Oraku Liberty na fa wo haw wamane watete onkonanda wapinisie ekodan Prophet Dr. Abednego Nyankopon ebefa ne so ayewiye frɛ Prophet Dr. Abednego ɛwɔ saa numbers we so 02085995576 02085995576 ana 0278977215 0278977215 Afuwe dear, enough is enough. Yako Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Akope faudie.